obi osombo som kan a oyisu na nanu tumi de na nanu tumi ye adwuma bi a wote ne bosom ne bia beka chew se Nyankopon tumi onyansani ntiale konfo bi afansa ade ba ko panye dika ka edika fre chew bia ko ni afra asase ya ofui nyame ni wona kan e na ya fra wan onyansani mfa hanko amfa che ne bibi a wo wiase bia e bi cham bia Udisia ono so e de bepem enti Edmasa TV kame ho na yemusa no ye de fra ye yakwa kwesi ne ntokwa wo ko ne so no cheche mu dia chese de be pa na konfo ni be wiase e de aye no a da bia wo ma wo mo ho ento wo mo e wo media no eso so dem di kan nya no na ma konfo so wo ha no ma wo ma go fitin no a bepem enne dan ye bofo na na de ahia mira ma chen ya na what to say oba de ada ro ma ye ho de nyamre ye de oba de ase yo de di kan de asie adamu asie na asante hima kwakura de na woka me wura na pre kope ma de nyina sanse me ya sante ni de hie pre kope okay obo hie kuma na na okay ya sante ma ko ni de hie ti se ye wura e wo yi a e wo se me so edamena so sanse me wura na pre kope ma de nyina na pre kope timantimi ama na je se adwaye adwaye bra na nanom etom se ye ten wo sa konfo ba ebeboa na mokom e die na taachire e wo sa adwumedi na mo bedi wo ayi ase no ya na ya mamre a etwase ye na de boa asanteman nya asanteman ko o bia se wahini bi anase owura enya problem bi anase asembi tu ba bia etwase akomfo a ye boku no ba na ye ku na ne kusia tete no na ye de akomfo na ehweku bibi besi how bi beba amane bi beba kwanhia bi beba akomfo na wugu na ya pe ho komasibre na akomfo gina edom ekom se bibi boni bi ana bibi fufuru bi na mpam a eba ananom edan na bi ede kire na akomfo a won ayi won a wode won edi duma na ohunu ne nam kwa mu na yasiye wura ne empanifo enenti na abere bia bibi asia etwase akomfo ebe ho na omuhu omu ne hu sunsun asem achichiri ni atoye ne buye na ehu kwan a yebefa so a se bibi boni bi ko enam kwa mu ba ya be ho ko bisi enenti na abere bia bibi amu no aya na nananom akomfo ewo ho yo wetazo tese mutumi ma bia na usuo pese gugu mutumi pe na ate eyo pressa ayo propa enye akomfo no kra especially a yewo ahemfie bebree bi wo ho a wokọ na ohene pese wodi dwuma bia an yewo apaya yi a enam so se nsuo pese ese dwuma di na nsuo ni bemu na apetina ebegyato na yetimi edi dwuma na wi edi dwuma na wi a nsana nsuo no so aguso ato ana yena nanom akomfo no so yetimi nya dade eka yetumi bo esere wodo ma sra asase ma nsu egyaito ama yetimi di dwuma na wi fefefe na yebia wodo ma koma
adi ne dwuma yo yɛn firi wɔ kakra ne yɛmmra wo ntɔkwa ahodoɔ a wɔkɔ media no so yɛbɛ na no akɔmfo ayɛ wo na no akɔmfo anya me hwee na I am the only one person a meka no korɛ nti akɔmfo dwa me wona wɔka no korɛ yes I am the only one person a meka no korɛ na kyerɛ pain ama wo nipa ate ase most of people the ntia me nuanom akɔmfo no ɛtaa me no sɛ obi akere mu ɛhyɛ obi atirim sɛ onyankopɔn ni hɔ ba me na mo wo no korɛ ne sɛ onyankopɔn ya me kan wati ase I don't know akɔmfo no sɛ it can be possible sɛ wɔsɛ me kase nyankopɔn wɔ ne mo me nkoso an kase ya me die ne hɔ wate de me kyerɛ no saa fugu na ɛhyɛ me asɛ kɔmfo no kɔmfo bi di ka bɛ hyɛ na wabene na wɔyɛ nsɛnkyerɛne na wɔyɛ nneɛma akɛse owuo ne asɛm ma do atumi adi so nkonim dia edi adanse perfect asa kyerɛ obi ana duru mo do saa asase wɔ esu tumi bi ne kontrol bi ase example I don't know akɔmfo no so ɔmo mpɛ bi ate ma me continue on kan sɛ oni patrem sɛ nyame wɔ ba me mfa nso oni patrem sɛ nyame ne hɔ na gu so aka because me de be gitum sɛ nyame wɔ adanti na nyame ne hɔ ukɔ wafo na nkɔdɔ wɔ no ba ya na wo de nneɛma no hyehyɛ fama ada na wo ntwɛn ma ne mfifi ma ne ntuma fie na wo twɛn ega wo ba fie it means say you woni pa bi a wɔyɛ hwɛsofo a asase ne ne de a ɔbɛma biaba na ba mo wa betu ɛkyerɛ sɛ obi ne control bi ase ate de me ka kyerɛ no obi a ɔsom bosom kan a oyi su na nanom tumi de na nanom tumi yɛ adwuma bi a wɔte ne bosom ne bia bɛka kyerɛ sɛ nyankopɔn tumi wɔ ɛno na ya no mo nti ase nti me yɛ one person a wo bɛ kasa tie Christopher na ba be do atemi no matter whatever you call yourself sɛ wo yɛ conference so mo kan for what is everybody I don't know mo ne me nya de men so me kɔso akansa abisi ompre ma konfo bi kasa yɛ Christo ni hɔ dabi me mpre ma konfo bi kasa nyame no example onyansani nti ade konfo bi afa nsa ade ba ko pe ne edika so twɛ bi akɔ ne afa asase ya ofui nyame ni wona nka yɛ da na yɛ fra wan Chediampo. Yeah, ni every Chediampo. One Chediampo. Nyame wo. Nti mo ni pa wo no kra no. Ye de na ada bia so oni patrem. Ye la de se titi na me kase. Ye bo de dia na abo emu ase. Okwa so de. Enso so titi get down. Ada nti na ye wura pa so. It means what did this say? Nyame wo. Awo fu yi ko fa fu bi hye na de me ya se nyame wo. Nyame wo. Na ntokwanto kwano ye na ene sei. Amen pese me mo se me ya santini de hye pio. What they mention us. Enti mi suro bi ade ade suro aye ba ko pe nyankopon. Enti na za santi fo to kwa mo pe na yampa. Anya ka santi fo pe to ba me pe pass ya dem. Aya mi dia so ja konfo ni na mi no ni pa bi sha yes small boy. Tesi akwa me ba mi sha konfo ba ko. Ei, uni e anam si amia. Me amena no ba yi no me amena. Uni mi dia no sa ba ka se be ma tenten me yes small boy. Me ni adini nyanza na ya jama sanza mi asante ne deshe ye na wo eti asante mampo but kuma se de no kuma se apitu da na wona mchance ana obe uni apa abewi ase de bom fuketu afi no aba ko mu a wona na mako me pese me so mu na me be ena o mera na kuma se tia na o sha da be ase me ne ni problem me be ase any problem na go force mo da o media no sa pa ba ikra ma friend na busa se wo be ba na se wo so wa bin abra be kombi no se na bin fosia wo se an na me yere se na ho mfa no wo yere be na se ne ho mfa wa bin abra be kombi anya bin media no so ni gogogo abin fo na sia no bra be kombi ha yo na kamijana na manako asoso ma me fa wen sai empem no na infia de kakra ya tete abe fonten time no so golden stool no anya no kore konfu bia ntumi nkom ama bibi free so ma na ojide sa ese ntumi nkom ma bibi free so ma ta mente bi se o ana menni ni se onipa oba wi ase a che ne bekasa a mente mi se o ke wonni ni se de na ya de na konfu timi di akon ni ma konfu timi ko akon ma ye di nkoni se wonni ni se konfu betimi afre bi adanti na konfo ye timi friend so man so to adanti na odo man kuma man so ata konfo ye timi kekere na no de wonni ni se konfo betimi afre bi afri soro de aba body sin na ye ka matene mfama me de metete but me nyahu ni pa property o kan yese enye obiri konfo ano che na free osoro ene ba ya dabi tabi pa no me ni se oba wi ase ate ana me ni se woni ma ba kosem sa oni ma ba kosem body food metina metete nsem ni bebre batai sa those kind of sa konfo no mo nye obi a wo se me de sa ne ma no tutu bi yesi asoso ko omo nyina ye wura no omo nyina ye hemfo ye buwa mo ye fare wo mo me trase abere bia me de ne de ne obo de ma ye wura katuma manyere akam piesi
we are na machia mia miwura nkwansa man we are na o sa defa de mamba won yewura won ohene prekope onu so ohene onu so ti akonya so onu so ti akonya tutu so okay yeah number of people I don't understand about social media mimim ya na onipa ye nare asase we so onipa wadwene kwa kire bia beto ebere bi bati nsi biase okay bibia wo wiase bia betwa wonyansani mfa ha nko amfa nche ne bibia wo wiase bia e betwa bibia wo wiase se wodi tum sa wodi tum se bibia wo wiase wodi tum se bibia osi ahini e be so de ahini sa anti ahini e be so de ahini so sam na ka e twasa bam prakope okay on dia mechira na se e twasa bam emo wa da fa so baba no wan sa kan osi de na so na suntu bia na baba onwe anti no mintumi nka bibia fa de metumi aka so omo nyina ye miwura no me so omo nyina omo ntini yete ba bi asase yete so omo nko abo ya mo de hisa ahemfo sa nti omo nyina ye yewura me de ne de no obo de ma wuya ba me de miwura ene na ese tutu abebi o tekra wi mo so de nsi aba asante ma ye nyankopon ye tere so ane asore oti se yo yewura no prekope yo oti se yo yewura ti se kra o yewura prekope o de so obi bia nti de yakeka ana de nkofo keka de no de nyano na wuti oguso a wo som yewura